Entino enemi bechirem sister ta bechirem because family planning no o mama Ghana for man nyina nyanyem obi afu adoa eba so nyedai ennam because of family planning moja fini that's for some man mma obi tumi de kwasa ya ho pania na sha ya ho say 2 years or say 3 years na sha no na moja fini ta no obehunu wa ba na fu ni nipadua wa etre ni fu adruka jetia entino sister ta de entina wasa mu ya family planning ma om na mo so de mutumo wo nurse for mutumo wo pa mo so de mo nya family planning ma mo na mo ya man krofo ma mo fudu adoa. Oh medafo se ne di kan ya na me ne odi nkomo a me di kan kan ho asem family planning na ye no ye se ye de atete ya wo ntem so ho se de wakata na tefo wo no se me ho madwuma a me ye no na bia me start sem pese me wo a me wo mfie bia me de ama me ho se e bia mfie nnum adi manim pese me wo e bia me ne me ku adi ho nkomo e bia mpese ya wo mienu na ase me ensa ti mienu ne ye pese ya wo no e bia mfie afi 2022 yi na me di kan wo me first one me twen na me ha madwuma mu a na bia next year 2023 be kwa na wie no pese mpese me wo a mesa wo because of madwuma ntini si wo ho enti enu ntino. And now you are talking say the sister ta esi a kire o ma te ne ma ase because of sense ono na adwuma wo ye ntino owo mre de ema na awo na won so so woni adwuma bia age na wugu mema so say ne family planning na won so beye na wafu adoa tete wadoboa na wafu adoa what you say na me pese bibusa o sister ta nurse fo mu ade Oh yo ebinum mu ade ebinum awom in fact se wukwaji ebinum awom se de besi atetete ho apetepete ho sa no ma agya nan wo hwa kra na etan on ka se wo de onim de beka ko busa de osi atire onim de obeka se wadru hospital baby se nurse ni besi atete ne ho apetepete ne ho sa anu ma agya nan no na no ho ho se wo ho manipa na nipa ba na atete ho antika board ponte na ebra ba cho debi enti wo sa nurse ni awumu ade wo sa obra ho asema nipa su ahodo na guma hodo be obi wo hon man nurse ni bo hon man nipa no onim ne da enso so no se obesia behave no because of sabia me na me behwe misi ho ma yade me behwe yade enti ne me pe na wo sam yade me yam ho na oba bi o wo e friend say ji na hwe ne tropa asam so asam otadi afam dan aye se sropu aye sei na what sit ne hwe ne say na nim so aye sro ha sa akra fofora ya wo nani am say mami am say protocol ne de fa awareness na nya sa pa de anka we de wo deserve na mami tit na de yarefo aba in fact na sifuo binom nyame betu amoka nyame betu me pa yo mahunu sonso ye mahunu nipa nurse fo wa mahunu sonso ye bebre obi nya adaje kura se e ba me akua ye bo am ti hu oh sounds ye kan yare sabi aye ben obi wo kwa na nya yare so ba be pep adura na apane akọ ba oba kasa no ne be kasa no ene de owi abai ya kire no no sister time obi kura yare no okọ hospital ne ho beto no kura nurse ni kasa obetumi na de akasa no eno so manipa no ho ye den eto no enso de obi besi aye kwa na yade na release kosoro na mi busa asem kakra pacho eya ATUNA TV subscribe na share mame yo mi busa se nurse fu nyina edwane obi edwane kwa abruchira akoye adwuma adam akatua na anya na usu be dwane bia na akonya ne bade am ya wo na de me yare ahwa na ebehwe me si edos bebre kwadodo ade edi entina mo so all the tina na toto ho no na hweska na se ne dollar de e chen ade esen bia se de ya teso dollar wa utogu wa ene etogu wa nyina aye ka ayo ka se ya teso ene ko busa anwa na salary enu a na eba wo ti mo akatua na enye mo so ye odi nya ba ye keska nko a odi ye keska oh nti boso me no nso no afa ka na wadi na bia boso me ne kra nso na mo kra makoye mma ya mo he kra de mo wokunu ne mpena no nti eno support mo kakra ne wokunu ne mpena betumi de wo ha nyina akoto be ma ne so nya kakra wokunu su be ma kakra nti I think say be de ne be ba fo na keska ne na fo mo
Adwane di enso no. Ane ya man panyini wada Roma no vice. Mokra de samo yade a mokwa yi abrochire kwasa mo ho yade akada kro se mu play beti ato. Na teto aga na ha ya na mo beba. Na ya samo yade nurse fo ne doctor fo mu dwane akọ. O mu si o mu pay nyadan enye. Edi enti na obi ahye court emu adura apa. Emu adura sate parliament ntafra ye mu ma. Na wutumutu na katuam. Na nurse ni ono ne sha yalefo esa yade. Na wutumutu na edi ade entia. Sister edi ade entia na o man panyin wo yesa. Eh ya de. Ne this o man panyin ne mpanifo ane be hu no because adwuman ya sori ayeba. Wontim ka so wo tena fie because adwuma no bo say oat ehun say adwuma no e na wo sori a wo beye nkwa na nyina. Enti si wo yato akatua mu si yantu mu wo beba because wo ama ya fo baba betena tena. So onye sa ko ye hia kwa wo dwom a ni ye busa wo. So wo enti ene ye dan ya beba. Sakatua na na mse de nkoma ya twitwunya. O man pani muti as emote a omunye bibi mfa ho maye. Iyo o man panyin me pa cho me sro me san me wo subiem. Papa wada Roma ohene ba. Onim da bi onim bie mu mpa cho me sro wa yesi de onim otu na ni gina tro no ano. Efri na de ko. Nurse fo ne a doctors fo me pa cho to mu pay mu. Ida so obeti a teacher fo pay so dia beka nurse fo ne a teacher doctors fo ho a me sro te so. Te so pa te so na se wiase ya kwa ya ba nyina yade abata nipa ho. Ena yade yi nso so woni baabi a wo de kɔ se nurse ne doctor fo ho na ade be den wo de be kɔ wo de ka wa na wafu plane na wo kom na wo na na bi wo faase bi a wote fie wono so ka na wanfu plane wo beba doctor wo beba nurse ni ho timi sro se pain mo nyina adwane akɔ ye tum kɔ fa apɔnkye nhyɛ ne nurse atale ye tum kɔ fa wo doctor atale etimi sro ni peye wada Roma papa me sro tuo mu pay mu mame me pato eye ATUNA TV so na wutie aha na me di wo besie maka cho se wiase mu nsam dɔɔso me mekua ye bo ade me ti hoi gisa asɛm ne mani anyedan entwa so asɛm a hite sabo ofra abre uchema na wate bi adi wo me ana ayedan na akɔ baabi bomode na trance ewo ATUNA TV subscribe wo wi ana wa sha ayedan amam enema ho fama ama fa na Evedic boutique o patase bibia boede woto bi bro nyen kwa baabia mo amufra brochire ba mo niam aka plane mo amoja no Evedic boutique ubenya bi elakad East Legon pacho bomode nurse fu egu a mo sia fefe fa akona akono enya asam kituo na me kanfo me ladant amaw omo amompo mo se twitwire no mpanyimfo ankora tofe ne bro ni die Germany ton wa yo so papa yitu anum wo dan kwa na yi James ni nyina na epepa bibia ayede ama nurse fo no anom nso a omho akono fefefe nyankopon won hira se waje bre na wase wadaje ama akua ye boa ba pa oba abariela me amini me da se bebre.